Ɛni na yɛwɔ the Reverend Christian Kwabena Andrews, ɔsɔfo Kyerɛabosom na adodoɔ no edi ne nim no. Ɔno na yɛ founder and leader ɛde ma Ghana Union Movement. Movement. Ɛyɛ GUM. Na yɛne ne nkɔmmɔ na expectation ɛnɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo as he address ɔman Ghana. Ɔsɔfo maame mu akye anɔpɛ yi. Na Kofi, Nyame nhyira wo papaapa. Na papa, abusuafoɔ nyinaa ho yɛ deɛ? Nyame adom, mekyia no atiefoɔ nyinaa. Ma mente me ho kakra mfa galamsey ho ansa na wobisa w'asɛm. Mate. Deɛ mɛka no sɛ ɛnɛ sɛ me Nyame yɛ m'adom paa na mebɛnya Ghana tumi a, obi okura license bi a ɔtu gold bi a, mɛgye afiri ne nsam. Oh, adɛn? One thing ne sɛ NPP foɔ bɛyɛ ɔmo akyɛ afa. Ɛkyɛ deɛ ɔmo akyɛ afa. Wote ase, ɔmo akyɛ afa. Nti no sese no, adeɛ ne sɛ adeɛ no ɛyɛ ɔman no ahoɔden no akɔdi individual nsɛm. Onyame de ma ɔman no, wamfa ama individual. Baasa NPP foɔ no nso yɛ ɔman ma. Nipa ɔde ma ɔman no, nka sɛ ɔde ma ɔman ba. Ɔman yɛn nyinaa yɛ dea, ɛyɛ national cake. Wote aseɛ? Nti nationality no, yɛn nyinaa na ɛsi nka ebom ne yɛn yɛn nsa ka mu nipa na yɛkyɛ ma obi etumi nya bie. Nanso no, wei deɛ individual. Ɛnɛ fɛ sɛ chairman wontumi bɛtena so na wɔyi gold bars kyerɛ chairman. NPP bɛyɛ na wotumi gye bi kyerɛ ebi, wobɛyi so offices na wotumi de gye nneɛma pa a ɛyɛ ɔman no nyinaa dea na wofa a, mepakyɛw, ɛboa ɛbɛ de ɔman no tumi akɔ n'anim. Hwɛ, yi te gu mmɔnten so deɛ, na me nua bɛrima yi a wɔkɛ na mene baabi a wɔka akɔsi deɛ, na sɛ obi de wo mogyaa anaasɛ wode wɔ wankasa presidential seat na ato for galamsey na wafail, ɛwɔ sɛ nkɛnnɛ immediately ɛtumi ka kyerɛ sɛ tu ho adeɛ so, because ɛyɛ wo ɛna wosuaeɛ na wokaeɛ. Ɛyɛ den ɛkɔduru sei, but kakrakra. Nti ka wogye a, wobɛyɛ ne sɛn na obi anya bi ayɛ? Mepakyɛw, deɛ kyɛn ne sɛ yɛbɛkɔ so atu na mmom yɛbɛtu no yie sɛ bɛyɛ a ewie bɛdua nnua, yɛbɛrekere mu na yɛdua nnua na yɛde ama nkyirima foforɔ nso ɔbɛba. Na afei nkwaraa no deɛ, ɔmbɛnya biara nso no, ɔma government no atɔ kɔsi buroni nya biribi mfiri mu ansa nka ɔmɛtena abɛtɔ gold. Yɛbɛnya biribi afiri mu. Nti yɛn ya government no atɔ gold no na yɛbɔ obi yɛntɔ gold, foreigner bi yɛntɔ gold a ɔbɛtɔ abɛto firi aban hɔ, na afei ne yɛde kɔ ne yɛakɔtɔn ne yɛde aba ne yɛabɛbu yɛn man bi. Da bi a meka se exchange is not robbery. Memfa me gold nkɔnkɔma akɔgye buroni nkɔgye dollar da. Menyi mi because ɔno no wɔtɔn mpɛ me cedi na mefa akɔgye no dollar. Sɛ mepɛ lupre a, mepatɛ gye gold fa lupre bra. Exchange is not robbery. Mehia machines ɛkɔgu akɔmadan, mehia machines kɔ kɔyɛ bonsa tiles sɛ bɛyɛ a mewɔ raw materials order deɛ, metumi de ayɛ car kɔba ɛde ama taxis ɛne moto ɛne bicycles ɛwɔ ɔman mu. Mehia machines, wode gye gold ne fa machines bɛgu mu hɔ no ma expert a ɔbɛboa me a bɛma youth no di akyire ne bɛtumi asua within short time ne yɛtumi aproduce tiles. Mehia machines ɛde ma Islamic factory a Islamic anwea no ta wɔ yɛtumi atu more than 100 years a anwea no nsa yɛde bɛyɛ what toilet seat ɛne yɛde ba bɛyɛ water closet no mu, ɛtumi de aboa ama nyinaa ɛtumi atɔ bie. Adeɛ nipa nyinaa hia bie, nipa nyinaa bɛtumi atɔ bie. Yɛ produce no ha, the whole world obiara bɛtumi atɔ bi. Ɔfa yɛwɔ nsɛm ka, but yɛnkɔ so. I mean, sɛdeɛ wasi astart gya yi koraa no, mo mu bi te akyire na mopɛɛ sɛ ka moba bɛdi Ghana anim na mode mo botaeɛ aboa na mohwɛ deɛ mpanimfoɔ na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mfie 8 nie ɔyɛ adu wabu ɔman yi a, deɛ mobaayɛ nka mobɛyɛ no ɔyɛ. Dabi da. Ɛno nti na mma a NPP ba mehyɛ aseɛ sɔre ɛkasa tia ɛ sɛ me na meyɛ radio pastor wɔ Ash FM Kumase ɛde ma NPP, ɛyɛ fɛ Kennedy Agyapong station. Na Nado firi campaign ba, obedu 12 o'clock, Otumfuo fie, me mete hɔ, Kwaku Kwandu Aprɛko te hɔ, wei te hɔ, yɛtumi tena ase di nkɔmmɔ ama no bɔ 2 o'clock. That time ma pɔn midnight section on the Ash FM na mekɔtena ase ɛtwɛn wɔba, ɔde taawo bɔ ne mu akɔdware aba, tena ase yɛdi nkɔmmɔ. Ɔmo kɔ yɛde esi yɛ ɛsɛsɛrɛ aa ansa na yɛasomasɔre afiri hɔ akɔ. Ɛdi si akyire aa kɔpem sɛ, because ɛnsɛm a na ɔka, one district one factory, one village one dam, within 18 months every ɛyi town or this thing will receive a borehole, because na meyɛ interested sɛ dabi no nsuo nyinaa bɛsɛe ɛwɔ Ghana. Nti saa na kyɛ deɛ a sɛ borehole obi atumi tu bi ɛnɛ wode meɛ nkɔfa machines etu borehole mako mako 100 bɛgu ɔman mu, efie biara bɛtumi anya borehole, nsuo no wɔ fam. Me, adeɛ a ɛbɛhia ne sɛ yɛbɛma expert akɔsua ɛkwan a yɛbɛfa so bɛnya machines a yɛde hyɛ mu a ɛbɛtumi apɔmpe nsuo no afiri fam aba. Wote aseɛ? Yɛtewotew sesei wokɔ kɔduru Kumase, Asante region, Ngwabe dam ne hwanhwaa no mu guo no, nti yɛbɛtumi ayɛ electricity wɔ hɔ. Wote aseɛ? Yɛbɛtumi akɔ other regions a ɛwɔ dam a nka yɛbɛtumi atwitwi small small electricity a yɛbɛtumi atwitwitwitwa national grid no bi afiri mu ama wɔn nso enjoy wɔn deɛ na nka ɛmfa load no mɛto Volta River Authority so. Na look at what they are doing. Ɛnɛ wɔn akɔfa Greco nkurɔfoɔ bi ɛsɛ fam Greco aba bɛhyɛ ɛɛ electricity company ne Volta River ntɛm ɛna wɔn kyɛ sika die. Wɔn hyɛ hɔ yɛ dɛ. Kane tete yɛnim sɛ Volta River foɔ produce straight to ma ɛna ma ECG na nka nso nya light, nanso ne sikadie na ɛbɛhyɛ mfimfini hɔ no, ɛnɛ it's killing everything. Ɛ ama ɛnɛ hwɛ Kwasi Broni ahyɛ da wɔn sɛ wahyɛ adeɛ wɔ so wɔyɛ electrical, wɔyɛ electrical, wɔyɛ electrical ɛbɛ kaka electricity ntumi ntɔ na Kwasi Broni nso condemn yɛ petrol no nyinaa. Bɛɛ kaka petrol no obi yɛ ntɔ biem efi sɛ ɔnyɛ cars a ebeyi so petrol, nti ohia petrol no, o petrol no bɛka deɛ ɔde ho atɔ so no nyɛ adwuma biem. Ɔho Nyankopɔn ama adwene ne nyansa a ebɛtumi develop yɛ man no. Nana Addo ba yɛ sɛ 2017 wotwa sika, 2018 wotwa sika, 2019 wotwa sika, 2020 kɔrɔ betwa 100 cedi, 200 Ghana cedi. 2019 na emu na ɔsɛn nya 4.6 billion COVID-19 sika. Ah, mipatɔ ɛyi port sika maa yi o, yɛ VAT ɛgye na ɔman no nso ɛnya maa yi o. Yɛ oil maa. Tax, oil maa yi o, ɛwɔ gold tax no ɛmaa yi o. Abɛn na wɔbɛbu wɔn a wɔnyɛ sika da sɛ Nana Addo. Abɛn bie ni hɔ a waba Ghana wɔnyɛ sika kɛseɛ da ɛsɛ Nana Addo. Ɔte ase, ɔmanpanyin kɔfɔ kɔ ɔbɛn ɔba ɔbɛdi kan hipik no mpo no a kakraka nkɔfoɔ ho mɔboro mpo no, otumi wura ne country no kodu baabi level bi a ne yɛ sɛ ɛgya ɛnyɛ hwee, ɛyɛ kakra. Maama baayɛ ɛna ɔno bɛgyina mu ara na ɛdu baabi ɛmaa nneɛma so jeopardize yɛ na kɛdi wuri hyia mu. Nana Addo na ɛbɔ, Nana Addo na ɛbɔ, Nana Addo na ɛbɔ. Ɛnɛ Nana Addo nso mmiɛnsa asi fam sɛ etim. O ti aseɛ? Because wɔn nim deɛ wɔn yɛ. Mi de mi susu sɛ Akoma yɛ fam deɛ mo nsɛm kɔ akyire. Mi susu sɛ Nana Addo ɛne mo bosia a wɔn gye fira abɔkyire ba no ɛmɛ mɛduru Ghana wɔn fa. Ei. Yes, wɔn fa. Na sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a wɔn agye tum sɛ mo nkɔgye mmara no mmedu ha a, nka wɔn bɛhu sɛ mmedu ha. Mepakyɛw, mmedu ha no ɛbɛhyɛ wɔn nsɛm mmarahyɛbadwafoɔ no ɛkɔ nyɛ finance minister no nkɔfoɔ no ɛbɛtie wɔn mu ni akyire bi na mmarahyɛbadwafoɔ kɔ adeɛ. Ɔba bɛkyerɛ wɔn sɛ sika no a mebɛgye yɛ no, wei na mede kɔyɛ yɛ, wei na mede ayɛ nti. Mepakyɛw, obi ka kyerɛ sɛ ɔde wei kɔ kɔ mmarahyɛbadwani ɔkɔ odi akyire kɔyɛ parliament, wɔn tete wɔn deɛ na wɔn yɛ parliamentarians ɛwɔ Ghana. Wɔn agu yɛn anim anim ase, wɔn agu wɔn ho anim ase ankasa gu yɛn nso anim ase. Ɔho yɛpɛ the downfall of this country a mo yɛfa adi so akɛhyɛ nyinaa ma parliament fɔ. O tɛ sɛ biribi aba yɛnyi ntum dede hunu adeɛ dede ne yagye atum na Ghana fo di akyi na mo atena ase, mo a mo te yi na mo kasa, mo bɛkasa ama mo mene mo nyinaa awe ntasuo. Adeɛ dede yɛbɛ pass because yɛbɛ ɛnɛ na napa ɛyi NPP ni bi ba abɔnten bɛka asɛm bi, ɔsɛ yɛ yɛ mo goro ho a adeɛ no bɛyɛ adwuma ɛsiane sɛ motwi mu tan twi mu tan ɛbɛdu bɛyɛ nim kwan yɛbɛfa so ɔpaa so onim kwan ɔbɛfa so. Wote aseɛ? Ɛnim kwan ɔbɛfa so ha, nti no wɔn nim kwan ɔbɛfa so. Obi mma parliament asomasi mma asomasi ma wɔn ama ama na wɔn nyɛ nti wɔn ama abɛmi ɛfa paase. Wote aseɛ? Nti no ɛ deɛ yɛn nam mu no deɛ, me deɛ ɛnɛ me nipa nyi bi ani bi me nyi wɔn ni, me nyi wɔn ni efiri sɛ wɔn ama Ghana yɛn nsa si fam. Wogye di sɛ nkɔmmɔ a wo wonya opportunity before Nana Addo bɛdi president, wotena ase hwɛɛ n'anim na ne ne di nkɔmmɔ na akoma a na wɔde kasa, adwene a na wɔde kasa, ɛdeɛ na wogye di sɛ ɛma ne sesa? Deɛ ɛma ne sesa ne nkɔfoɔ a moneycracy na ɛba politics mu no, because Nana Addo ɛɛba first one no, wɔanya ɔlose yi, second one lose, third one sana ɔbɛyɛ. Nti obi a ɔsupport no bi a ɔpɛ sɛ ɔsatisfy no. Ɛnti this means yɛmfa akoma pa na ɛdi politics akyi ɛwɔ ɔman yi mu. Obiara pɛ sɛ ɔde ne sika kɔhyɛ mu sɛ bɛyɛ a ɔbɛ benefit. Nti ɛba saa nso deɛ, ɛne na nyɛ ɔman no ne yɛbɛsom ɔman no. Ɛda a mekɔɔ Pɔnsukudwu Safo no a, time a mebɛ me me mekɔɔ yɛ a EC foɔ maa me license no na mehyɛ ase sɛ mebɛyɛ campaign, mekɔɔ Pɔnsukudwu Safo ɛkɔkyea no ka kyerɛ no sɛ me nso mehyɛ biribi ase. Wei Nyame nipa yi deɛ ɔmfa mpaebɔ ntaa m'akyi. Asɛm a ɔka kyerɛ, me ne no te ne bedroom. Asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ, sɔfo, mɛtumi de mpaebɔ ataa w'akyi. Na se Nyame kakrakra wo nso wo deɛ bɛduru soro. Na mmom sɛ menya sika de bɛboa wo deɛ, mennya. Ɛfiri sɛ sika a mede maa Nana Addo paa na ɔbaeɛ, adeɛ a ɔtumi yɛeɛ ara ne sɛ ɔde positions maa me ba. Tie deɛ ɔka no o. This means sɛ, this means sɛ, sɛ sɛ ne mmoa a ɔde boa yɛn nti na Adwo Asafo apeke position, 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 position. Ne mmoa. Apostle Kwadwo Safo na ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ woɔ? Yes, that's what he told me. Wote aseɛ? Sɛ deɛ ɔtumi yɛ mmoa anaa ne sɛ ɔde positions ma no ba. Na ofiri sɛ bi n'adwuma no kɔ obɛtumi aboa no. Now, with this very statement, it means sɛ mmoa a nkurɔfoɔ de boa Nana Addo no wɔn appointment. Eti nipa nso obetumi ayɛ sɛ wɔntumi nyɛ wɔde no bɛkɔ akɔhyɛ hɔ. Nti asɛ sɛ ba se ya ɔman no yɛbɛsɛn no. Na no ɔmanpanyin Kufuor bae wɔsi all inclusive government. Wote aseɛ? Mpo ɔkɔ kɔfa a CPP foɔ ɛbɛhyɛ mu. Ɔkɔfa wei nipa a obetumi ayɛ yɛmfa no nhyɛ hɔ. Na ɛnyɛ deɛ obi sɛ sɛ ɔdi party akyi wɔn na kasa maa party no ɛnna party member bi kɔ atumi bɛtena ma fidie kɛseɛ yi so asan to be corrected etumi ka sɛ oh mɛ yɛ deɛ wei yɛ di bi a ɔnkɔ na obi nso mi di bi. Ghanaian speaking like this, wei kɔ wei nso ma mi di bi na mi mi wɔ chance ɛna mi bɛ sisa constitution na nka parliamentarians yɛntua wɔn ka da nka wobɛkɔ parliament with wokɔ na wagye allowance 3 days. Monkɔyɛ mmara mo wie a obiara nkɔ. Woyɛ lecturer, kɔ lecturer. Woyɛ carpenter ni a, kɔyɛ carpenter. Woyɛ teacher ni a, kɔkɔ kyerɛ wadeɛ. Woyɛ farmer, kɔ. Ado de de 20th ne abɛkɔ su parliament na wagye wɔ allowance. Ɛnyɛ attractive da nti obiara na ɔbɛtɔn ne fie, tɔn ne car so ɔde kɔyɛ campaign for parliament, but you are going there to serve your country but not ɛnyɛ wɔ adwuma. Ɛwɔ sɛ ɛsesa constitution ɛni kwasi ɛma ne yɛ wɔn adwuma da wɔ adwuma no. Nti mpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nyansafoɔ a mofra mo sɛ nyansafoɔ a mo deɛ mowɔ nyansa a yɛn nyinaa agye mo atom nyinaa mokɔgu dan baako ma yɛyɛyɛ na moasɔre abɛtena fie na ɛhefoɔ na bɛyɛ adwuma wɔn ɛhefoɔ na de nimdeɛ sonko bi kɔpɛ ne pa de aba yɛ man mu. Wogu dɛm na mo ayɛyɛyɛ na mo asɔre kɔ fie na mo te 4x4 mu na mo wave na mo kɔ ayie na mo kɔ party na mo gye akatua. This is it's uncalled for. It shouldn't happen as a nation a yɛpɛ sɛ yɛ develop. No way. Me concern ɛyɛ mo mu bi, I mean, wabɔ ntoa wɔ Ghana afanaa nyinaa wanting to be president. I mean, at that point in time you came to be the number third koraa ɛwɔ the whole Ghana, nti wowɔ dɔm a ɛdi w'akyi. Wohwɛ deɛ wahu deɛ wate Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛdeɛ na Ghanafoɔ ɛde bɛkae no, especially you, Ɔsɔfo Kyiri Abosom? Deɛ mede bɛka Nana Addo ano sɛ ɔma Ghana asi ne tiri ase. Oh. Baabi a ne yɛfiri ba no ne yɛnim sɛ nka ɔba bɛ lift the image of Ghana, but ɔgu anim ase. Nana Addo agu Ghana anim ase. Nana Addo ama Ghana anim agu ase. Momfa nyɛ headline kɛseɛ ma me. Wama Ghana anim agu ase ɛsiane sɛ na yɛnim da sɛ ne bɔhyɛ a ɔhyɛ nyinaa sɛ ne yɛ torɔ ɛna ɔkɔfa ɛtorɔ ni kɛseɛ baako Bawumia ɛtena ataakye no so medi wɔn aboa no wɔntumi di toɔ nkyerɛ yɛn. Eti Bawumia no ɛna ɔhyɛ ɛtorɔ ɛtaadeɛ ɛna Nana Addo nso ɛpusi no so ɔse Nana Addo wɔn na ɛbɛboa no ama biribiara wɔ nimdeɛ wɔ nyansa sɛ nim nim sɛ sɛ nimdeɛ ne nyansa no nyinaa yɛ ntorɔ ne nkontompe ne naadaa ɛna Bawumia wɔ. Eti sɛ saa so ne na Bawumia kò deceive Nana Addo wɔ n'atorɔ ne ne kasa ɛne na awoso awosoɔ te sɛ deɛ wɔyɛ commentator no, sɛdeɛ wobɛgyina hɔ a ne wɔkasa no ɛsɛ obi a wɔyɛ commentator wɔ wɔdi football match ne wɔkasa ne wɔtwetwetwe ne wɔsere. Deɛ ohia paase mmarima no kɔyɛ ɛnyɛ president ne mmom wɔnkɔ nkɔtena studio na wɔnyɛ commentary ɛmfa ma Ghana Brastar. Nti wo deɛ ɔnkaa Nana Addo, ɔbɛkaa na ne sɛ wagu Ghana anim ase. Wagu Ghana anim ase. Wama Ghana ɛsi ne tiri ase. Adepa biara nni hɔ bio. Yɛhwɛ adeɛ ne yɛbɛnya yɛnyɛ biribiara o. Anyɛ biara koraa no yɛbɛka yɛbɛka sɛ ɔmanpanyin Kufuor baeɛ na the value is the same, wo change the value. Yɛkeka saa na yɛto akora no mu ɛbɛduru sɛ 80 to a dollar. Anyɛ bi ɛno koraa da hɔ a yɛwɔ anim. Wokɔ no internet koraa na nnwom no da hɔ. Anyɛ bi wabɛkae sɛ wɔbaeɛ wɔde ɛyi bae, wei National Health Insurance bae, wonyɛ biribi akae wɔ hɔ. Anyɛ bi a wobɛkae sɛ wɔbɛyɛ wei bɛyɛ wei biribi ase wɔ hɔ, nanso Yɛn nkurɔfoɔ yɛ baeɛ yi deɛ, busa deɛ wɔde baeɛ. Yɛnhunu. Nti 8 sɛ 7 8 years Ɔsɔfoɔ Kyiri Abotom ntumi nkae ade papa baako koraa a Nana Addo ayɛ. Menhunu sɛ ɔbɛkae me bi a. Menhunu. Me, metwa m'ani ara hwehwɛ mu, hwehwɛ mu, hwehwɛ mu a sɛ nka menya biribi bi aka a mɛka sɛ wei de Nana Addo. Ɛ, sɛ mekae na mekae no on the negative side. Sɛ wama nnipa kɔ atetee mu, wama nnipa kɔ ahokyere mu, wama Ghanafoɔ su, wama nkurɔfoɔ ɛhaahae. Kyerɛ sɛ nnɛ mmeranteɛ bebree koraa bɛrima nyinaa adwodwo because adwendwene nti. Nana Addo ama dodoɔ no ara ankasa ho ntumi nsɔre adwendwene nti. Wɔbɛsɔre, wɔdwen deɛ ɔbɛdi, adwuma ɔbɛyɛ, sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ne mma. Ɛnɛ people they wake up as early as 3 o'clock na wɔte ne mpa so na wɔdwene how to even get the ends meet. It's a problem. Ba ɔsɔfo Kyiri Abosom, Ghana ɛbrɛ bɛ na emu yɛ mmerɛ? Oh, me deɛ, sɛ ne mmerɛ yɔ no nyɛ te sɛ biribiara sɛ yɛte wei na nka yɛ electricity na nnu baabi aduru yi. Dɔkono, sɛ ne yɛntɔn no 5 cedi, ne yɛtɔn no 1 cedi. Wode aseɛ? Nti short time yi wotumi de ba na ate bɛbɛduru na bɛduru 5 cedi a, nipa kyɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ ɔte aseɛ. Nti ne nka ne nka 1 cedi ne yɛte mu a, ɛna abayɛ no nka produce na ayɛ na nka aburo ɛboɔ ɛyɛ fofofo, ɛna government deɛ ho hyia mu na nka boa ayɛ na nka yɛ nka ebɛtumi akɔ anim. Wobaeɛ wo se mebɛte petrol so, petrol watom. Wote aseɛ? Wobaeɛ petrol nso no, mepa kyɛw, yɛ yɛ yɛnyɛ ɛyi Ukraine foɔ na ɛde ma yɛn, ɛna ɛnyɛ Russia foɔ na ɛde ma yɛn. Ɔho wo nso watom ɛno no na nkyɛn wobaeɛ mebɛyi wei mebɛyi nneɛma aka so bɛyɛ nyinaa yɛhunu hwee. Ɛnɛ Bawumia promise bi a wɔn promise a wanyɛ, ɛnɛ deɛ Bawumia promise na ɔso wayɛ digitalization, deɛ wɔn promise no ɛhɔ na ɔkɔkɔyɛ. What is it? Ɛho ewiase no edu baabiara ne sɛ obi ɛ ɛ ntɔkwa ɛ no ɔko ara ne sɛ onye baabi nfa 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 na ɔkɔtam bo na ɔde bɔ na ɔsɛ mɛkum mabo no. Woyɛ lucky na boɔ no kɔ bɔɔ no ɛna mogya etu no ɔsɛ mabo no. Next time wosan akɔ fight bi mu nka bo nsɛn bɛho paa. Nti mi deɛ mehu no sɛ ɛkwan a wɔde afa so no deɛ, wɔn adi ɔman no awu na wɔn anenim baabi a wɔn de sika no akɔguo. Na look at sɛ ɛnɛ mo totɔ totɔ ɛnɛ obi a odi NPP akyi biara ɛkɔ akɔpɛ biribi kakra, kɔpɛ biribi kakra, ɛna wɔn nso egu so bɔ ano. Na afei Bawumia sika a wɔde kɔ ayi primaries yi a woka bɔ mu a, ebetumi abie factories mako mako bɛyɛ 20 wɔ Ghana. Ti 400 Ghana cedi to each candidate ɛyi no wo deɛ busa. But sɛ campaign deɛ yɛ wɔ nkɔfoɔ a ɛboa sponsor wo. I mean, sɛ wo nso wobɔ ntoa wɔ Ghana wo campaign sika yi sɛ manfoɔ boaboa wo. Wɔn na boa me. Ne nyinaa yɛ wa sika. Mi obi amoa me. Wɔn na wɔ Ghana ɔso ɔtɛm sika de brɛ me. Hey. Ghana ha. Ghana kurom ha. Anaa aburukyiri. Me. Hey. Na mi si mi fi si mu akyɛ o. Nti wo ntoa ba ɔbɔ yi nyinaa yɛ waa. O wɔfa. Mi mi si mu akyɛ. Ɛnyɛ nnɛ na mi bɛbɔ me bra. Eti no deɛ mpanyinfoɔ yi yie yie yara mehwɛ wɔn din mehunu sɛ ewiase naa no obiara sua adeɛ kɔ anim ɛkɔ akyiri na ɔda no korɔmfoɔ. Ti aseɛ. Buuku no mpepa gyimi nti wokɔ so a na wosua adeɛ kɔduru baabi a na ɔda no korɔmfoɔ because wokɔ yɛn buuku no ntoma ammoa wo. Eti wɔn nyinaa kɔ na mmoa wɔn a na wɔada wɔn na yɛde bɛwura politics mu na wɔn abɛpɛ biribi adi. Wɔn nyinaa na wɔn adwodwo. Ɛnna afei wɔn ayɛ kama ayɛ kamakama because sɛ wɔafiri baabi a na wɔwɔ no aba abɛdi wɔn man so. Wote aseɛ? Wɔn deɛ ɛna education, ɛna education, education, education. Wɔn de saa ama ɔman no. Ɛnɛ asenke. Kwasi Broni a ɔte ne kurom no, bere a wote ha a woyɛ pie aro square, wote ase a na wokenkan book no book no, na ɔno na ɔyɛ side de brɛ wo. Na ɔno wɔtwi wɔgye nantwie baako, wabae sate nantwie mu, apae mu mmienu, ayi ne serɛ de ato agu adaka mu bɛtɔn ama, ɔde ne nan ne kotodwe de agu adaka foforɔ mu, ɔde ne nsono agu adaka foforɔ mu de brɛ wo. Na wote ase na woyɛ lawyer, na woyɛ ayi, ɛna meyɛ hwanhwan, ɛna ɛnoma ɛnoma wɔn de ma yɛn no deɛ, ɔfa ɔman no yɛansɔre a ɛbɛha dwen. Abusuafoɔ, sɛ bi afei no adwane yɛ ne a yɛne Ɔsɔfo Kyiri Abosom, ɔno yɛ founder leader ɛde ma Ghana Union Movement, ɛyɛ GUM, ɛna ɛdi nkɔmmɔ. Bi ne de Aduana Aba Kofi Asante, 36 minutes past 8. Na ɛnɛ dɛn na wotwɛn sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔbɛka de bi a aconvince wo? Ɛdeɛ wobɛka ne sɛ the state of a nation address ɔde ba ne sɛ Ghanafoɔ, mɛgu m'anim ase, menim paa sɛ deɛ meyɛ yɛ nyinaa no amoa nti mabɔ akɔkora, menya nsaa napem mekɔtena fie. Momma mentena mo baabi, ɛduru hɔ a momma foforɔ mmra na ɔbɛ take over. Ne n'asɛm a ɔde ba no na meka kyerɛ wo yi. Oh. So anka ɔka sei bi a, ɛnna ne ɔnni asɛm foforɔ bi aka. Asɛm bi a ɔba bɛka biara no, ɛyɛ ɛyɛ bosirimuka. Asɛmpa foforɔ bi ɛni hɔ bio. This is the state that I'm describing to you. The state of national address na meka kyerɛ wo yi. Sɛ Nana Addo apem, ne nyansa apem, n'adwene apem, ɔntumi nyɛ biribiara bio. Ɔnni hwee de ba, they don't have anything to add. Me ankasa, me nipa no no, wote aseɛ, nso ɔnni biribiara de ma. Ɛda a covid 19 yi bɛkɔ yi mu ara no a ɔwɔ aburokyire a mefrɛ no a, ɔka sɛ sɔfo mewɔ aburokyire mbaa mɛfrɛ wo. Mese okay, ɔbaeɛ ɛnneɛ nokwasɛm mu wamfrɛ ni agorɔ ɔfrɛ me. Mekɔ ne no tena ase, meka kyerɛ no free sɛ hwɛ wo deɛ wobɛtumi a, nka at this time, at this moment, bɔ mmɔden ara frɛ Volta region, ka kyerɛ wɔn sɛ monyɛ mo nko ara. Volta regional minister, ma no ma yɛn mo nko ara this year. Wote ase? Ma no mo ɛmo nko ara. Na wo deɛ kɔ, ahafoɔ nso mo yɛ cassava, aha mo yɛ wei, aha mo yɛ wei, mo yɛ, wo deɛ ma yɛ 6 months ɛ, aduane bɛbu Ghana ma obiara ano aka ato. Na wabɔ ne tiri nko. Wote ase? Ɛɛ, school feeding, ah, twam. Hwɛ school feeding no mu na sika na wode ma school feeding no, bɔ mmɔden ara. Kane tete a ne yɛyɛ sua no, yɛyɛ nketewa no a ne yɛkɔ school no, sɛ aban de sika kakra de brɛ school no a, ɛyɛ middle school ne primary schools no a, ne yɛnoa aduane wɔ school hɔ. Wode wobɛtumi anka allocate sika no ɛfa kɔ Ghana Education Service na every school biara no nya the list of people over there ne yɛmfa sika no ma school head teacher ne ayi ɛfɛ sɛ Parent Teachers Association no, mompɛ nkurɔfoɔ cook na ɔmo noa aduane wɔ hɔ ma ɔmo than sɛ wobɛbie office of school feeding na ɔno school feeding coordinator agye akatua deɛ ɔpɛ na ɔde akɔma obi na obi nso akɔgye na ɔno nso de wɔn mo te wɔn kakra wɔn sɛ na wɔn mpɛ adwuma ma nkurɔfoɔ. Wɔyɛ adwuma wa wo saka wo blood na wo tafra wɔyɛ adwuma, ah. Nti wo ne ne kɔ kaeɛ na de that was 2020, 2020, 2021 no mu nyɛ saa? Yeah. A kyerɛ sɛ wofrɛ no ɔbaa Ghana na ne kɔ kɔtena ase na Me ne kɔtena ne office, me ne mmienu na te ɔte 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 me nso me mmienu nko na te hɔ that day. No, ɛyɛ 20 that day na me firi hɔ koraa da me kɔ kɔto babin hɔ no na babin nso ɛba bi ho anadwo ɛna abɔ bɛ 11 koraa na babin saa time na ɔso ɔkɔ hospital wɔ ɔtu kwan kɔ hospital wɔ aburukyire mo gɔgɔ bɛ ho date no, ɔkɔ hospital aburukyire na ɔba abɛkra anadwo bɛn no, ɔte aseɛ na babin ɛwɔ hɔ nom ɔho na ɔno nso ɔkɔ a na ɔtwa ne ho sie. Mo nyinaa ɔmo bɔ ɔmo nka no korɛ. Ɛsɛ anadwo na ɛsɛ mo nyinaa moayɛ Nicodemus, mokɔ a na moakɔhu mo ho. Ɛyɛ ɛfɛ sɛ Nicodemus. Ɛɛ, Nicodemus ɛwɔ Bible mu. Mokɔ a nkakra nkakra no mea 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 adeɛ kyɛ no moapa mo ano ho. Na sɛ deɛ mo nyinaa mo ka na motu Nana Adofo. Ɛnɛ sɛ wotu no fo no so hɔ paa nka ɛno na meka sɛ Bawumia bɛtumi aba abɔnten aka sɛ Nana Addo yɛ titiritii nti wotu no fo a wɔmfa. Ɛno bi sɛ ɛɛ wɔyɛ nipa bi a woka asɛm bi akyerɛ na wɔmfa nyɛ adwuma a, nka mɛbɔ me nsam ama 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 no. Nti sɛ ɔbɛn Nana Addo no, wotu no fo a ɔmfa, deɛ ɔpɛ no ɔno ayɛ. Oh dabi, deɛ meka no sɛ Bawumia a ɔno se Nana Addo wɔ biribi foforɔ bi de bɛboa ɔman no, sɛ biribi foforɔ deɛ wo na na bɛdi sɛ nka ɔka kyerɛ no, me deɛ sɛ menka aban no ho meka deɛ wote aseɛ, wo na wo so wotu no fo ɛna n'afotuo no ade ma no no ɛsɛ ɛsɛ nka ɔno mmienu deɛ bu man. Ɛnna ɛnɛ wo waba na wo sɛ wode idea foforɔ ba, nti ebisa sɛ idea no ɛwɔ nti woamfa amma Nana Addo, wode maa no deɛ a ɛna wanyɛ ɛna mo aban yi anyɛ yie. Afei yɛkɔ o, yɛ yɛnyɛ nwie, wote aseɛ? Saa afotuo no ntumi mfa ma Nana Addo ma no nyɛ, wontumi nyɛ deɛ a ɛne kyɛ sɛ this means sɛ bi a Nana Addo tumfoɔ mfa nti na wo so de new idea ɛba. Na sɛ na sɛ ɔfa a, nka n'ano yi a wokɔɔ hɔ yi a wokɔtuu ne fo yi a Olumaa bɔɔ ne tiri nko yi, sɛ anka ɔbɛfa o. Mepakyɛw sɛ me deɛ meyɛ opposition ɛna mekɔ suggest biribi akyerɛ wo, wopɛ anaa fa. Na wo nso deɛ wo ne mmienu na ɛdan no on the same bed. Nti aseɛ mo mmienu na mo mo kɔba ɛna mo dwene ɔman ho. Mo na tumi yɛde ama mo. Me me deɛ me paa mɛkyerɛ m'adwene, wopɛ afa wopɛ a gyae. Wote aseɛ? Mete hɔ sɛsi yɛ a me ɛna me ɛda a wɔ ne ne election a mekɔ Nana Addo wei. Sɛ meka kyerɛ Nana Addo plain sɛ sɛ wohwɛ contribution a General ka contribute to the country, wo deɛ kɔ kɔhwɛ me speech a mede maa no. Me ɔkɔ time mekɔ congratulate no no, mehwɛ ɛbanbɔ ne kasa a wɔaka ne adeade a, ebetumi a nka stations no a ɛbɔɔ dawuro wɔ ho no, yɛnhwɛ sɛ at least 50% of electricity yɛnhwɛ sɛ yɛbɛ consider because they are building the nation sɛ bɛyɛ a youth na ɛwɔ hɔnom no betumi anya akatua papa, at least sɛ ɔno ayi na wɔ hɔ no, adwuma wura no hunu sɛ Ɔntua electricity na ɔde 50% koraa ma ne mma na anɔpa biara wobɛba anɔpa yi wobaeɛ yi yɛatwitwatwitwa ɛyi ɛ nhaban kakra, yɛama wo ɛ bread kakra, yɛama wo tea kakra, woawie worekɔ anwummerɛ na ebia wo nso ne yɛama wo hamper bi na wode rekɔ fie a, w'ani bɛgye ama wo contribute enough ɛyi contribution to the meka kyerɛ no plain sɛ ɔmmɔ mmɔden ara na wontwa n'ani nhwɛ radio stations ɛbɔɔ dawuro faa election no ho no ma ɔnka sɛ ɔno na ayɛ meka kyerɛ no plain wote aseɛ ɛnso wanyɛ because meyɛ opposition. Ɛnna mi sɛ Nana Addo wotu no fɔ nfa. Ɛnna mi kan sɛ mi kan sɛ sɛ mɛ mi yɛ opposition yi deɛ ɔpa na ɔbɛfa ne mmom Bawumia deɛ ɔne ne mmienu na ɛgorɔ nti ɔno na bɔnten mɛka sɛ ɛnna mi tu kyerɛ abosom deɛ no so ɛyɛ nokorɛ mi akora mpo a me ne no nam no mɛ me ne twotwo mu two paa mpo no mi tu no fo a ɔmfa. Eti na ado deɛ ɔni bi pa bi bɛka kyerɛ yɛn n'anɔpa yi na wahwɛ baabi a criminal way bi a wɔde finance minister akɔhyɛ so ɔte aseɛ na finance minister a yɛyi na firi so wɔ seesei deɛ every business international business bi ɔna ɛhɛ look at this wote aseɛ rob Peter to pay Paul wonya yɛ a na wɔyɛ fira de kɔ akɔhyɛ a nyame bɛtua wɔn ka papapapa. Ei, aduabɔ nyinaa bam. Onyame bɛtua wɔn ka. Meyɛ sɛ maka me sɛ election a ɛba bɛkɔ yi mebɔ mpaeɛ nneɛma a mahunu wɔ 2020 eh, 2020 election mu nti no mese obiara bɛyi maba baako kora firi mu biara mɛbɔ odua. Adɛ 2020 wɔn yi waba no bi firi mu. Wɔfa mesi mu open sheet bi wɔ baabi wɔ no mu a na ɛyɛ ɛyi no ɛyɛ fɛn sɛ menya 330 no matwerɛ 30 na hyɛ ɔno ɛyi 300 3 na kyerɛ anim. Adɛ na wo agent fɔ no ɔmo yɛ dɛn? Me agent ebi sɛ wonim sɛ deɛ akɔyɛ ne sɛ ti ma mema wo scenario no kakra. Okay. Ɛm sɛ ma consult nkurɔfoɔ kakra. Wonim sɛ sei na ɛyɛ bɛkɔ no EC no ba bɛfa electoral officers, returning officers. Na parties no ɛna ɛde bɛ list no bɛkɔ akɔma wɔn mu. Na wɔn boys no akɔ ntɛm. Wɔn bɛka na nso wɔn ase wɔn akɔgu wɔn wɔn akɔ akɔfa wɔn. Nti no wɔhyɛ NPP ataadeɛ wɔ ne mu n'akoma mu ba ne soro deɛ ɔhyɛ yisi ataadeɛ. Eti no sɛ ɔkɔ no kɔduru hɔnom a deɛ moyɛ no sɛ fact na meka yi o tie me yie paa. Deɛ moyɛ no sɛ pink sheet no a yɛ sign wɔ polling station hɔ no ɔbaako da ne ne bag mu. Eti returning officer ɛsɛ ɔ return de kɔ EC ɛde kɔ ɛyi first ɛyi correction center no ɔno no san kɔ ɛkɔ kɔpɛn ne foforɔ wɔ different sheet no so ɛsensan anim na mmom wɔmfa ne nsa nka NDC foɔ deɛ cause NDC deɛ wɔn suro wɔn sɔfo abosom deɛ wɔntumi nyɛ nhwehwɛmu bi a MP NDC foɔ deɛ wɔn aba akyɛ wɔn wɔn yɛ wad memfa me nsa nka wɔn deɛ ɛkyerɛ abosom deɛ mesɛ ka mede sɛ bɛka wei deɛ sɛ bɛka wei deɛ na wɔn atete so na yɛde aka wɔn deɛ ho wɔn de ka wɔn deɛ ho wie a na wɔn deɛ no mmom kɔ yɛkɔ kɔdu a yɛnka sɛ police station A ɛwɔ correction center o ne mo yɛkɔka sɛ Ablekuma North deɛ nyinaa nie. Enti no, it's very hard for you to get to know sɛ yɛsesa wo figure. Enti wobɛhu ara ne sɛ na sɛ so Ablekuma North na aba ebia NDC eh, 540, NPP 780 na gum one na atwa ahyɛ hɔ. Deɛ na abɛyɛ? Me ankasa adwo so Adwo so, me ara me ankasa me mate, ɔne ne yere ne mma kɔto yɛ, wohu sɛ deɛ ɛsi yɛto ayi ntwa so, wɔn twa sɛn ne me. Ah, anwummerɛ nkɔgyina hɔ no, yɛbobɔ, yɛkenkan aba, yɛkenkan wie no manya zero. Police station. Ei, akyɛ sɛ wɔn wie a ɔsosoo. Ɔfa, asɛm, me mehyia MP baako, yɛkɔ ayi, yɛfrɛ no sɛ, ɛɛ, wei, ɛɛ, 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 Wei yɛfrɛ no sɛ koraa mpo Israel ambassador efie o invite yɛ sɛ yɛ mmra dinner bi ɛɛ mekɔ mmerɛ bi mekɔhyia MP baako MPP MP mehyia no straight ɔka kyerɛ me sɛ sɔfo hyia me na mesɛ dɛ the first time ti nyɛ hwee yɛ yɛ sɛ nyɛ one kenti me ma na mesɛ dɛ ah papa yɛkɔ ground so a ɛsi gum wobɛkɔ baabi ɛsi gum sɛ ah yɛkɔyɛ ho meeting Ɛna ɛsɛ sɛ papa no deɛ yɛbɛpɛ kwan bi a yɛfa so yɛbɛtumi awia n'aba no bi. Enti sɔfo, ɛduru baabi me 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 se baabi wɔ hɔ nom a yɛkenkan wii yɛde yɛwiee no wonya 220 nso yɛde three na ɛhyɛɛ wɔ hɔ. Wo de ɛdeɛn na abɛka? Ɛnam sɛ saa Nyame bɛtua mo ka papapapa ɔsɛ osɔfo wobɔ dua koraa nya yɛn na ɔde ayɛ asedeɛ. Wote aseɛ? They steal. Na wokɔ Zuzu Zongo a, wonkae sɛ ɛna ano yɛto aba yi, wɔn tɔn printe de maa Nana Addo. Ɛwɔ net, wo deɛ type no hwɛ. Ha, apolisifoɔ kye akoa no, na okura mako mako seven. Yɛatɔn printe for Nana Addo. Ɛdeɛ ntia? Ɛsiane sɛ software no a EC foɔ ba bɛ use no, wɔn bɛma no gyi ansa akɔka. Yɛwie a ne ama thousand, yɛbɛma 1 million votes, yɛkɔ printe de akɔ Ashanti Region, 1 million votes yɛ printe de akɔ Volta, 1 million votes yɛ printe de akɔ ha. Yɛwie a, wɔn akyekyɛ mu nketenkete de ama constituency foɔ no akyekyɛ ahyɛ bɔtɔm. Yɛba abɛto aba no a, na de watɔ printe firi fie no, wɔde aka original one no ho na wɔde ahyɛ mu kurudu. Anadwo ne yɛrekan ɛyɛ no ase, yɛyi wei NPP one MP, yɛnkɔhwɛ serial number mpo nhwɛ sɛ ne serial number no ɛwɔ no ɛtally efiri book no mu, ɛyɛ thumb print ne pictures ɛwɔ so ne yɛhwɛ. Ah. Ɛsɛ abatoɔ no, nneɛma kɔ so paa o. Ɛno a maka kyerɛ no, me nua, mayɛ investigation, mawura mu. Eti sɛ obi de yi si ɛkɔ kɔɔto a, wowɔ siw time because ɔno gye mɛnsa na ɔte n'office hɔ deɛ, ne nsa bɛka no na ɔbɛka. Nti na wei ka kyerɛ wo sɛ afragyina kaa sɛ election is election won at is the polling won at station. The polling station. Nti wodi agorɔ na yɛ wiem wɔ polling station hɔ deɛ a, ɛno ano no. Wote aseɛ? Nti no these are methods a ɔmo use ɛna ɔmo fa so ɛyɛ yɛn nkɔfɔ sɛ na ɔmo de ink ka ɔmo no ma reject na ɛnyɛ hɔ koraa. Nipa kyɛw, already no yɛtwa 1 million de ama wei nom ama wɔn a wɔn nsa aka no, yɛakyekyɛ de ama wɔn na wɔn de kɔ. Yɛafrɛ meeting ɛ ɛ constituency ɛyi chairman wɔ yi, owó na awɔ hefa ngɔbi agya owó bra bɛgye owó deɛ ne gu hɔ no sisa fa box no fa kɔ. Wɔn tena sɛ mo bɛ sɛ wɔn bɛkyekyɛ ama obi ansa aka bie. Yɛde kɔ villages villages. Nti no yɛ burotu ɛ yi na ɛ ɛ yɛfrɛ no sɛ voters register no na number no kɔ higher sɛbea ewie gu mu kura na obi ehunu, ewie gu mu kura obi ehunu. Sɛdeɛ w'ani abere kyerɛ baabi a Ghana Nana Addo di abɛduru a yɛsi ne trase yi, John Dramani Mahama sɛ ɔba biem, is he an option a ɔbɛtumi atɛn ne Ghana around? John Dramani Mahama ɛyɛ nipa bi a deɛ ne nka mɛka no sɛ nka ɛduru bere a ɛsɛ nka ɔtena ase ma obi foforɔ bɛ lead ɛɛ ɛ because ɛyɛ adeɛ na wakyerɛ ne nyansa bi a ɔwɔ bi awie deɛ mehu no efi sɛ wabɔ mmɔden abɛn nti nkasi nkata akyire. Ɛna no na ne radio station bi kasa na ɔka sɛ Alan Kyerematen sɛ ɔba no yɛ nyinaa akɔ mema na baabi na sɛ Alan Kyerematen bɛ lead ayɛ dɛ nyansa biara no wode alead wiase, wabɔ wɔ bɔre biara bɛtaa m'akyi, miɛnkɔ yɛma youth no lead o, yɛma youth no lead no, ɔmo nkɔ yɛnkɔ yɛnim dan sɛ yɛbɛma nkɔkorafo wei sa bɛ lead na bɛkeka keka borɔfo huhuhuhuhu. Eti mi de mi hu sɛ John Dramani ɛwɔ nipa bi a wɔde a wa waserve the term na wie, ɛyɛ nka obi foforɔ take over, but the NDC have taken a decision, so we don't have anything to say na sɛ wɔn bɛkɔ na akɔ akɔpere. Eti yɛkɔ akɔpere ne Nyame boa no sɛ ɔno na ɛkɔ a, sɛ agya yɛn nso yɛde mpaebɔ ata akyiri. Wɔntumi anyɛ yie na ɛsɛ ɔdrop a, na obi foforɔ nso aba, nti wontumi nkɔndɛn mu obi tuta nsa. Ɔsɔfo kyerɛ bosom maame na wase anɔpɛ yi, but from where you sit, there's nothing coming out na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo biribi anu a ade bɛkae no. Ɛwɔ dɛbi, mi ne hwee de kan no, meda ase. As a president of the republic. Nɔpɛ yi, oh dɛbi, biribi ani hɔ, biribi ɔsɛ biribiara, biribiara yɛ basaa. Ɔkasa wie a wasɛ asase. Ɔkasa wasɛ asase. Wasɛ yɛ nsuo. Wasɛ yɛ asase, nsuo a yɛnom nkwa o, wasɛ ne nyinaa, wasɛ yɛ asase nyinaa, wadua ne nyinaa, wasɛ yɛ aduane, wasɛ yɛ kookoo, yɛ kookoo nyinaa nnɛ ahye ɔhɔ, wasɛ yɛ bibi, bibie ni hɔ a kyerɛ sɛ menim deɛ yɛbɛka bie. Yɛ port and harbour, port wasɛe no, education wasɛe no. Mpakyɛw, ɛsɛ one day sɛ mepɛ berɛ na bɛtena ase mmom yɛdi nkɔmmɔ. Ɛsɛ tena ase na yɛdi nkɔmmɔ a onya ba ɛyi a basa asɔre no da so a wɔ hɔ wɔ ɛyi Yes, Life Assembly Worship Center no pɛ sɛ amanfoɔ bra bɛɛ 5, like key wɔ hɔ nyɛ ade ketewa. Me ɛnti woda so a, ɛnti wowɔ bɔ kurom hɔ a? Ɛdabi, sisi de sɛ me mewɔ ɛyi ɛfɛ no sɛ Accra na ma bɛ bɔ kurom, me bɔ kurom every last Friday of the month biara na me ba. But yɛbɛtumi abook any of the Friday or Saturday, so we can decide to do that. Mɛfa play aba. Ɛno ano no, ɛno ano mɛma production afrɛ no yɛdi nkɔmmɔ. I'm more than grateful, sɔfo. Abusuafo, sɔfo kyerɛ abosom na mote ne nka no. It's just about 9 minutes to hit 9 o'clock. Pakyɛ, wobɛtumi de wo voice note abrɛ me.